Ebusuafo yɛ ma mu nyinaa akɔ abadan so yasa na hyia biem ɛwɔ tete obi kyerɛ so. Mpanyin sisi ore fi okrom hina bɛ na ayira odwabɔ ase. Saa nso no man bi a wonim na mamrɛ ɛne na maneɛ no. Ɔman no mu nipa ɛyira. Nnɛ ɛyɛ dapa. Ɛnɛ dapa Asante hene de si hɔ sɛ yɛmprapra krom baabi Asante man no kɔka nyinaa. Yɛmfa ntwɛn kyena kɔsie ada a yɛdi ne nyinaa gyina ɔhene mfie aduonu enum afidida a obedi so. Ende yano ene Denyase. Mene Danyaseman Hemaa ana ehyia edi nkɔmmɔ. Da bia me kasa se me hyia nananom a eya na me mpese mefon ɛno nti no on din de eya na me pese wona na ebo me din edi Kofi kakari ye fiase na ye di nkɔmmɔ afi ha na ye de ɔhene anu disem aye adwuma ne sente ne se ɔhene ka ase ye mprapra ye prapra no na nye kumase nko a na Hemaa enso ne ne manfo prapra bi ebuso ye hia biom tweme na ye ni nkɔmmɔ na Hemaa me wakɔ aba ya me die bro oda ma me din de Kofi kakari nananom din de ya na me pese me bɔ no mafom na Hemaa odin ekyere ma hwefo yo eja kakari me ma wakɔ aba biom eba me fie ha Denyaseman na me chia yewura na Asante hene me bom mu ase chia no na ama kunadu na Asante Hemaa wadaro me bro ne nananom nyina Denyaseman mu nyina me chia obi a yo me din de nana Adutwiwaa Bonni na otoso me ensa Denyaseman Hemaa ebuso me ne na Adutwiwaa ada edi nkɔmmɔ enne dapa ewie na ye nkɔmmɔ twetwe ne nyinaa gyina sɛ enne na Hemaa amfa nya grokra bra Asante hene ka sɛ obia mprapra no krom fiase ene ne manfo esi monten so prapra won krom na no ane hiaye sɛ ye ni nkɔmmɔ na Hemaa wadama krom no din de Denyase facho kyerɛ me krom no mu ankasa yo uti Denyase a Denyase traditional area anase Denyaseman eye Denyase kropam a mobile me de mokɔ hɔ a industrial center wɔ hɔ a ufiri hɔ a na akɔ bekwai ɛhɔ ene yahenkro Denyase ahenkro dua denya ɛhɔ ena me nananom ebe settle ye enti dua denya no ase ena wo motena ase as a resting place ti na yefrɛ Denyase ansa na nananom kwa capture abegye nsase a omo kyekyere ye behena ase ntado wano ede ko akosi da ho ene nasefuo nyina nti eye Denyase dua denya no ase na Hemaa wadama bo me wɔ ha se ye ba aha ye bekwai kra ye amanse ye ba amanse mamu ha minshrank meka sɛ amanhene woka ho a maako bansia konson wotwenson yɛnhwɛ babia Denyaseman nkura a wɔne wɔn ɛbɔhye Denyaseman ye ne bekwai hene ɛbɔhye adumasa asanso adenkrenya ɛna sɛ wokwa tene kɔ menkura ɛwɔ ntina nkɔ se krom ni ade nso a yɛkwa kɔne nana asumnya hene ɛbɔhye yɛkwa kɔne Jacobu ɛfoɔ ɛbɔhye a fa hɔ a ɔdana no kosi ɔda ho nti yɛne nananom ɛbɔhye na Hemaa ma hwɛ Denyase nkuro dodoɔ sɛn pachi ne mu hɔ nyinaa yɛ no nyinaa ɛbɔhye ufa hɔ kwa ubesi pachi ufa yekuru ya kosi manso dubia rempia na wonenemu abekwa kopie pachi na Hemaa wadama ma hwɛ nkura ɛhyɛ wase nkura ɛhyɛ mase bi ne kumase ade mra ade beba ɛhɔ nso ka ye ho na wo ba da ho ɛka ye ho Denyase ahenkro ɛyɛ ahenkro behenase ɛka ye ho nkro akasi a mekeka no na wabahu ntaado ha a ɛyɛ adehyekro Ɔhemaa kro ɛno so na wokwa wanimu a wokɔpoa no wosanfa na wakɔ afranse na wakosi ntenankɔ se krom safo krom na wobɛkwa manhia awura so kyese nkura sinketenkete so wɔ hɔ a ɛwɔ hɔ a ɛka ye ho ani antentam nyina ɛka Denyase
Eni antente. Eni a mempe go hye. Kyese nkro wo ho from entina nkwa kon. Na da ho so. Na hima wadama nkura okeka no ho ma me hwe ba ko ye me de pa me pese wo kire me mu na me ne mahwefo ye fa bibi wo mu. Huntado. Sanya ado na etwato no de ankam se hunta de ka se ye de bibi hinta di. Na hima eden ni sa eden no. Yo, huntado ne ye adishikro. Na na say ya don the first. Oba ye na obi kan odi na na ifa ne abono eba betena Denyase ahenkro ho no. Na na say ya dom hu se da bi made hie hwe wo hwe nkuro a etwa me ho ahia me bubu obi din bi ne bekwai adenkrenya kokofu asumnya omo nyina atwa me ho ahia abanchim abekroso me nti se asampa to me na se made hie ehe na me de omo dwane yakọ ekun mu nso na yewo ene na me mpa ba bi na me nko hunta made hie na edwua na afi me hu ne a me ye ekire nti nananom etam na de hie ni nyina na omo de ye behunta huntado ha aha ye kro foforo huntado kro foforo kyese huntado kro dadam se me de cross the street na me kom anim kakra bi a eho na nananom ehye nti hu se huntado ya manfo no na wo se ho na me nana fie kyam nyina na omododo ame nana amenka na ote ho no madutwa abani otoso miensa ekire no na yetuba ya yebesi fie titi fie a nana amenka abrewa oni ni kru na ase kwa me obetena huntado kru foforo mu ma nkura ka ni nyina so tutu ba ye beku yoso na omo so abeka omo nana ho patasefo na omo abeka wi abrafo na omo aka nti kru du ye ya yiwo mu ye wo nkru kitwa a eka ho nti huntado eno Na hima wadama me ye toase ni sa oba me krom toase a akonwa na toase hene te so no ya awere adwasa. Huntado ene Denyase makunya din pa menka se shada kam ana se akunya din ebo akunya din a ye dan ya nkankan so akwa hemfie na ye bisa na we me yo hemai sabe me hene na efri mu na so ye kọ esoma ohene di wanim na oma hema wo so uta wo hene oba achi nti yeduru wa bensa ayenkwafo nso aban nti oma hene beka ananu madaru mebru sesreku ni aduye ni enananme na afi ose akosa ni amanko adwa so atiase nti saa bodi ne bekes eja waba na we hunu se Denyase hene na aduru ha na afi wachi ayura na ono so igina nchen kakra afi nana na bre wanso meba nso aban ansa na abachia no ka sa atamu ya funa kan sisi se de ewura dawro mo tena se ayi ya nti ohene ekichi awie ya afuna bie ma no na wakochia ne ba na afi wapie na afuna na san akasi ya san aka nso aban mpo wonimo so wayi na ni opese wotie wabodin ansa na waka nso aban nsumisi abro eja wadawro mo nana ifani abono nananme so atiase na chese we hunu se nesiwa na edure he na afi afuna na yeden na abiem na abro matene na medensa akoto nsem na machie mewra sanete ti yakonwa den no medwa eye ifani abono edwa na metisi na memedwa no sesreku ne adue ni edwa eye amankwa ani akosane amankwa edwa na madama bo me ne mahwefo yenko menhia hemfie ye ba menhia hemfie a Asante hene nimdiem wacheche ne na hemfu nyina mu feku ben ana Denyasefo modom efoku a yewo mu ye kontreni akwam tese ye ne pia nti wo hwe ba ntema hene na safo hene na afi ye pie na afi foku ni nyina enso to ato nti foku ni nyina no Denyase na ye pia na ma na me hu ade bi okrom ha mani age ho pa na menim se eye nko a wuti mpo ana obi na yeto ho wo fanom bi obusuafo bi
me can no na nipa no bi obi ka nyim say o ko fitamu nka say o ko fitamu so o ko industrial area na im aboa me industrial area na im anka nei nananum bia sebe mpa dua se bia nka asase eti sei e bia nka ye tete agiska e de ato akonwa ho ma Jakakari ampa ebe ya onwanwa kire se Denyase akonwa eye me nananom akonwa ye pempuntuo pa sa wo hwe a efri tete na abeduru mesu enti no hwe me nana do me de second a prayer yetimi akwan nyina ne penso ene bae wo hwe school se wo afransie dada babia ye koye no ene ntina nko nyina Bonni me nana do me adaroma puano ye wo post office nana do me na ema ne bae na obahunta ado ya court dan ene council ewo nana do me ena ye abrewa akora okotoye no ena nana akoseye adom the second ono so to aso ono so ya ade pa ono nipa ono so to a nana do me enwumade ewo ukobone behinase a clinic ewo ho no mo nana do me nadaroma na oma ne bae ena wo hwe nso a ye free poano a ye koye clean up ni nyina a ye besena kodi nyase ayenkro no o se me kire bibi se on my right na wo free kuma say ba on your left Denyaseman secondary school a ye dia asase kakraka esi wo ho me wo fanana owusu aduani a na o ya Asante pharmacist ono ene edi no botom sika esi ye ena afi nso wo kwa behinase between Muntado and Benhinase was right, baby. I'm a do call you school beer, kama, a see one. And then so me parents, dear me nanum, me off and me ye no, and I'm there ye, and so no, a ye mea, minim dear, and name me Jumapa, and me call you kick off a buy, send me my boy me mindful. And then see a Denyaseman preschool, I am Kulanket and Kitty from 1 year for, and I'm a Jomo, send my time, a binya, or more 1 year, Juma, at me a pet aduane. Amount nkura no was safety place from infanta ombesua basic na omunuru classo na chese nyema pa brofo ne ade na omotumi eka nti me de ukọ Denyase ahenkro nso a industrial center ya wo kan eyame wofa na osu aduani na domara kwa ena ohwe se da bi oman ni mu ye hia enwuma nti se mitumi de asase nyina Emma Moamin Tom Mamu name of Muntusunsa a year 1,600 a year titisicano a year 16 million old Ghana cities 16 million or the ma or two sunsa and our de hunina momo say or Monchichiro no enya a juma to say fitem to say magazine and oko kumasia and you make a see a pair was antimemha a magazine meboa and no na cars bia but nya oil at bibia engine nyina ide to kem ho na nti sanso na ya hai ye bie e wa nti metimi aka se from magazine na me say the second Asante na Ghana ha de Denyase ye na ye wo sa adwumani bia ye industrial center ye ko ho nti me ofa ede ni na ede ne me penso na ede ma na ma obatu ye watu aso na ma menhwe mehwe nneema a wo keken ya mfie num na afia kopum mfie num mfie du woni suade hu na opesa ode boa Denyase ene Muntado ene mfura atwa ho hia na ma dane di kire ani suade hu no bebre wo ho a Nyankopon ne nananom esomeda ye pa de bia metenase wo hwe medaria ma churchro ne ma bebre sometimes me so da ye kra na e direct me na ma fa book and pen ma chro de ato ho no se emrepam bia no kakra de mpesa me ye ma oman se empuntuo enwuma ebeba enne hwe obi ho kra wanko school obi e form fa na wantimi anto aso so adwuma pa wonya binye obi awie university nso wonya adwuma eni binye enti ne se school me try some employ nkofo industrial center ho ye de nkofo ni bi ko nkola youth ne ye de mo ko so mo ko sua adwuma enso ene nipa mpa adwuma ana o ma ye o ko na o masan obi nso ka kire nse wo de ne be ko nso a o promise ya o mampo na ade nako enti from 5 years kopim 10 years ye de me hwehwe se awurade baboa me ne menya investors
aba ɔman na nsase a sɛbi me pre sɛ me magalamsey bia nsensase no na nka yɛde bi ayɛ mpuntuo yɛbɛtumi ayɛ afuo cabbage afuo yɛbɛtumi ayɛ ɛmo afuo yɛbɛtumi ayɛ kyɛ sɛ nneɛma bebree fruit and vegetable bibia nnuafuo a mayɛ ɛwɔ Huntado ha ɛyɛ kakraka last year ya Green Ghana Day na metena ase na msi dabi medua nnua mayɛ enti no si etimi yɛ saa nneɛma yi a poultry farm ɛne gari factory nyina ne nyinaa wɔ madwene mu a mani so ade hu kɛse a mepɛ investors a ɛnne so ɔmo ka so ɔmo ba me nso mehwɛ na yɛapɛ asase de ama ɔmo na ɔmo asi factory bi anaasɛ adwuma bi mmra na youth no nyɛ binyɛ sesei ɛnam galamsey nti asɛnkora no quick money ɛne tramɔ nsanom ɛna obi trousers ne deda ne kotodwe na boxer shorts ne deda soro ɛmaaya ho asiesie kyɛ sɛ ama ebuo paa ebi ne hɔ nti ba aha deɛ me discipline kora no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mɛtenetene wɔn mo emu ɔden nanso bebree wo kasa kyerɛ wɔn mo a wɔn tie nti sie nya adwuma ne bi wɔ ha a nkora no ebedi yie ama awofoɔ no nso ɛho atɔ wɔn. Madam, I am shempwani, if the Kubia, Galamsey, and Nasa, the Piscan Tembia, no moon craning near the Srian. You say, said a walking year in the Bia. I don't mean an madam of it, my young shempwani saying, Quam Bay, and as a 7 possible ha, Ben and I imagine so because will be twice. Emperor when you send it there, and crabbery costum school Musaba, no, the yen sayaba, and crabbery treasams no money. Enti sesia no de meyɛ ne sɛ mepɛ sɛ me ne emma tan no emma chichiru ɛsɛ emma na sɛbi yɛ chichiri fie emma na yɛ tete nkora emma ne de sɛbi mokɔ di paa na mo de aba nti ma paa na sɛbi yɛ ti fie a ɛyɛ sɛ yɛ ti me tenetene nkora mpere wanyin sɛ emma yɛ chichiru nti ma yɛ madwen sɛ senka first na me grow bra nti no me de saa ebragro no ebesan aba eno ye me wandro hwe me diary mu a de baako a me pese me ye no se me frɛ ma ni nyina wo ma ni nyina mu na afi me ne wo ma ye meeting na mama wo ma ya we se obia wo ba beduru empempenso a obehu se be ne ho akyerɛ se be wabu ne nsa no na waba abɛka akyerɛ me na kyese ya grow ne bra se ya grow ne bra na se ye de nisi abonten na yema oman no ana se community no obi ehu ne se akra we de ne huso se be boroni beka se oye virgin afi na se be ya grow ne bra maamefo nani beku omo ho afi nso aware ebebem se obema bi hu omo a ombehu se akra we de se be ofrifie ya tete no se be ya grow ne bra nti am se o maame a na papa no omo atete ne yie nti wo ware na kyese ono so asi ne siwa no waware no na ama saa mpre wanyinsen no eso atwa ade baako no na afi nso no meka kire emma se wo be epie a anaso obako school a obi wo hɔ a opie fie wapon 3 o'clock no ohu oma afie a onhwehwe ne kira kwan obeda be no nso no nan no maame na kɔhye dem no akoda na akora ne nam abonten onhwɛ baby okoye onhwehwɛ akora no se ebi mpo a ɛdeɛn na ɛkɔso wɔ nabrabom ɔbɛtena ase na obisibisa ne nsɛm no ɔnyɛ nti akora na ɛde ne pɛ ɛna afi nso financially ne nso ma mpre wanyinsen no nso ba ɛkyerɛ sɛ akora no ekɔ school a ebi amaame no wobɛma ne sika anaasɛ wobɛyɛ adwuma na wode ahwɛ akora na atotɔ de ohia ama no obisa wa na ada ne ntɔkwa na wodi natem nti sɛ sɛbi ɔkɔ abɔnten na sɛ ni nadamfo bi okohu sɛ okita bag bi ɔhyɛ ataadeɛ bi na yɛ ne fa na wakyerɛ me de say me boyfriend anaasɛ bi a bɛrima bi na tɔma me a ɛno no etimi ma akora no so adwene ba saa ne yɛma no so wobehu ane bi a ɔkɔfa bɛrima bi asɛbe uyi taku bi hyɛ ne nsɛm a na sɛ ne ho tɔ no a na afi ɔgya ne ho ama na akɔfa nsɛm bebree aba nti ne nyinaa gyina maame fofie sɛdeɛ besi atete nkora no sɛdeɛ yɛ ne beku nkora no ho sɛdeɛ yɛ ne nkora no bɛtena se adi nkɔmmɔ akyerɛ wɔn adwene abisa wɔn adwene nea na ɛkɔ so
akora ne kora bia na owo emotion bia na obi aye no bone bia na so obi kora touch no bone bi so a opeso ka kire wo a o ma saa akwanya ne ma ebeda no woni wadi nkomo nti no bibi koso a onka nche obehu a na akora ne nyam nti we ni nyina ebe mu a ifi sempro nyi sen ebekofo Mani Danyaseman Hemaa ka ho na ya na Bonni ka bibi say spirit na madam what the adiem fie did was say yo wadaru mebro na kakari meka se 5th June ni ana abusumi nsia yi mu ye afie mu na mede mfie duasa enum 35 years Bonni beka se 35 years 5th June na mede 35 years na mede ade 5th June 1989 ena me of Father Roma ode mede Denyaseman Hemaa 35 years amukwe time madam ayenhwe Asante hene mfie aduonum no ho bi nande na dapa ye de siesie krom ohene adi akonwa mfie aduonu enum Asante hene eni gina Hemaa ho kanka ne masemu eno nti na wabɔ daba ko si o se mumfa meye maada ma yenhwe nneema bi na Hemaa nkranhye sem bɛyi ana wo kan de akyerɛ Asante hene mfie aduonum wa benwa so nafo meka se yewura wa ya ade pa ye na nabaso bone de ede na ede beka meka se me yakua ade adutwuwaa ade yewura me bomi mu asema wa ya ade anyado wa ya ade apiafo na ya ade se de ye ka mpunti adwuma na baaye na nisu ade hu no kese pa ye mpunti o hwe education yewura education foundation chese edisua eda na koma so se wantimi enya education na ensua de a sebi abrabo ben na ubetimi abo enti ne yewura ede education aba se wo hwe yewura Komfanoche hospital na nsenyen hwe wotena sia adwenhu se dabi sebi yebetu bi yentimi ntena ho manense enti de etu ye no ese ya metumi hwe ema na ese yewura odi atudwa se yenyina yensomo yemwa ma Komfanoche hospital yensiesie ho onu atu anomo no okọ no ne edom de akire na wo mo kohwe se de ebeya obetimi ede ye atuye eno na nchen yewura wo hwe Memphis so wo kọ nyina South Africa wo kọ nyina UK wo kọ nyina ede enti no wo kọ enye ono nko anu nti Asante man hunti se beya ode adwuma anase investors obekọ akọpre bibi ede aba Asante man mu ha se wo hwe ayewura etimi kamia ye se ewiase nyina obi a pese oba bechi ayewura chese enya ede anase na wotwe bi ma sebi enkofo ahoho ema yewura naso emehwe enene nka entena se nwene business ho yewura hwe wo hwe menhia nansenya edan kakraka enke yekopa ho ntoma 25th anniversary 25th March 25th March sebi entumi amasu ohene de 15th April 15th April and yewura odeko sebi ni nyina ye nnwuma ne bia waye hwemenhia ohwa wasiesie ho nyina timi aya the gate kese ato ho edi eventia sebe ye obebbo nananom ho ban se yete ho ne ye meeting ye adwabo bia sebi ye betena amana ye fe sebi yewura tutu kwan ko UK ni ade ko Buckingham Palace se de yewura okohwe ye no eno abi na ode eba ne memu sebe ya menhia Palace woni nyina sebi ye nya hoho bia ye betimi enya bigger space etimi receive ahoho na ahoho nso abehwe bi na omode aka eno na edi mpunti oba kire se yewura nani so ade efe wo hwe ni 15th anniversary 10 years pepepe ni ena wose dabi mahwa ye maame no so ye omode de bia akoye mema nananom monko na monko dwene bibimra ena wose yempeda na yemfanye Queen Mother's Day emma nananom Hemaafo yenso ye da ye bedi ansa sanke yewura beka se me na me ko minti na me ye sebi me na metena ba adwaso yi menye mfie aduonu enum
enti me yansa so wose there be ladies first ye maame no mo nkoi mo mpeda na mo nsiesie mpo na amampo Hemaa ene Nana Agogo Hemaa na omo neka committee no ho time na Nadwabe hene de report ne ba ade a yewura ye na efe kura keke nananom de report no betu da no ye hu se nananom ka se bi emaada wose Nana Agogo hene mo Agogo Hemaa mo koye no na mo nso mo de a mo ka ye mo de mo nye bi efe ene wose mo nko na mo nsa nko se bibi nkyerem ampa ya wade ye tena ase ena ye kodwendwene ho se ye nso ye da ye 22nd April ye de betena ase na nananom ama Hemaafo ne abrempofo nyina ye nso ye da ye de be kire ye wura na afi ye de support ye wura dwumadie 10 years pepepe muni ena ye nso ye wura ma ye sa akonya no emma ehu hia ye wura kire se bi mpraduasa emma ye emma ya na esisie kakra ewom sebi wudi akonya de bia mema no ya na emu eya kakra enti no ye wura etena se no hu na da wose monko ye bibi ye no anuane na nananom ahemfo mun support emma no no mo nso enye de wo eye bi ama ne nyefe se ye wura ma ye sa akonya se yemfa no anuane asante anuane bia hudro bia na yemfa enkyira na amampo Hemaa ne nananom ama Hemaa nyina se ye bo ho pa ye de nuane be fifiri yenkro bia na traditional area bia ye begigi nuane ni nyina na afi ye de ko na afi 22nd April no na afi ya noa nuane na afi ye da no so asa atoa so da de no enti de na ye wura onsan nye biem wa ya ade na amakona duhwe ne ono ani nuaba sede nana osi hoahoa nana nkotena se wa abra sebi onkochia na brewa de bia nana ohene be make sure say obekọ akohwe na Hemaa otu kwan no wo ba before ohene nkofie no enko ne dem no dise okọ na amakone de ho ochia na brewa enti nana wa ya ade ama na ye fe wadi akonwa ama na ye fe chese me na meka amasem se nana edi akonwa no in always say we are very unique. Chese bibia ne hono a yewura ne ho asiesie na nanom o ma akonya yewura asem ni a obedie ni nyina o make sure say no kre ebededi no kre ebeye adwuma ama obia nso ate ne ho ase se de ebeye a entokwa na basabasa bia emma yewura sebi adano yawadei o san tuefo se monko obi anko kantam munyina monko di Easter na ye ba ensem eda ho bia ye behwe ne aka ni nyina kama so de bia otufo ehye nkran se be ya ohaw ene ntokwasem bibia ma Asante memu ha chese yewura oye asomdue ohina opese be bia ye nyina ye wonso asomdue eba ho ti yewura de yakase yakana semu a ade bechi yema yebo na baso nana utiri nkwa yema wo dark na yema wo emo ene yo yeda wase nananom ama Hemaa se yeda wase a ebru menya nanka Asante hene nko ho sem de nka ye ka nanka ye ntweso da ne nso aha na mede komo hwehwe nyina ebesi na nan ma we kai me no Denyase monko mo kro ni Denyase ana ase mate bi o mmea bi o sa eya de kro ana se ye din no na se the same the same Denya no ase kire se mmea bebre a ye kasa amantuo pa ye tu amantuo pa nti se wo kwa adanse kro bi wo ho Denyase ti se de wo kọ asinfosu area ho no wo behu Denyase wo ho se wo kọ denchira ankasa me nana do me the first so ho omo tu amantuo no ofri amanfrom a okọ o head towards na wo tena kọ denchira no paganyina mu no na wo wu wo kwan nti wo kọ ho a wo kọ denchira mema ye wo Denyase a yesie me nananom bi ho me nana do me the first yesie no ho no
ɛna wokɔ abuom a abuom yɛwɔ Denyase wɔ hɔ a Denyasefoɔ ɛwɔ nti mmeammea bebree a Denyase nti na meka sɛ Denyase deɛ yɛka Denyase ntota nkuro no dɔɔso nti ebi no ti Denyase na ima boa me wɔ ha na yɛnte bibia ase kuro Denyase te sɛ wo kuro yi na yɛso na ni saa mo yɛ busua bɛn yɛyɛ aduana ba abusua yɛne yɛde gya baeɛ ɔsi matwe a wabrɛ ma de nti yɛn no na ima ɔda ma boa me amanse deɛ yɛka amanse a ne yɛka baabi asika kɔkɔɔ wɔ saa ɛdan ya wɔ ha ɛbɛn amanse deɛ amafo galam sɛ yɛtu bi wɔ ha yɛtu bi wɔ ha kwan bɛn na bɛfa so abroni bɛka sɛ ɔbɛkɛɛve no na obesia no na kekere me dase galamsey a ɛkɔ so wɔ meman mu ɛno ne me dadwene kɛseɛ paa esan sɛ abrewa ebi wɔ hɔ a papa tututu na made hye bi abɛka kyerɛm nana excavator bi abɛhyɛ awra so excavator bi abɛhyɛ ne antentem excavator bi abɛhyɛ amanhyia osekrom kyɛsɛ ne nyinaa na me ne wɔ mo etu anamo na makɔ pam wɔ mo afiri hɔ ubehu a na ɔmo de machine akɔhyɛ ha ubehu a na masan asoa me ho na makɔ pam wɔ mo na nsen me wɔ aha na me nana no bi bɛka kyem sɛ excavator bi abesi sekrom nsuo emu mo hema nwe nka me mo wɔ time nka me de mo bɛkɔ akɔhyɛ hɔ akɔkyerɛ ho na excavator besi nsuo a wɔse wagye 20 concession a obedi ho nyina gala na me se da bi na in fact na kekere me duru hɔ no in fact na abofo no na awerɛ ho nso nti de me yɛ ya ne sɛ me bobɔ wɔ mo nhwehwɛ nyina ɛna no yɛde me call Bekwai police station me call report here me kwai a yɛse akyew adan a wakɔ bobɔ wɔ mo excavator na me se na me nso asase na ɔmo edwiye ekogu mi nsuom ɛde excavator si wɔ no ɛno nso obetumi atu ama me ana ɛna no konkon hɔ a ɛno ama so ankyɛ ni weeks time ɛna mete sɛ amanhyia ɔmo so de ebi abɛhyɛ hɔ no mo ɛno me san atu me ho ɛhɔ ɛne hɔ me de video ne pictures kyerɛ wa ne nkɔmɔ from report a ɔmo ayɛ ɛnyɛ asɛm ketewa ɛna no me kɔ yɛ a yɛtu amena atu ahipo asi hɔ a nka afi no nkɔmɔ bɛwɔ hye ɛna no me pam wɔ mo nyina frɛ commander ɛna no wɔn de excavator ne free hɔ no mo nansi ankyɛ few days time ɛna awra so ebi bɛhyɛ hɔ ɛna wɔn ba na mpam wɔ mo nti saa galamsey ne deɛ in fact ha me sɛ si ame no kasa yi afransie kuro na ɛkɔ hɔ no totototo fufuo bi abɛhyɛ hɔ no mo a me kɔɔ hɔ a na wɔn atɔ nsuo no wokɔɔ yɛ a me ne nsuo dware a wɔn te afransie kuro no mu a ɛno wohu sɛ me ne afransie hene ɛka ho asɛm kyɛ sɛ ɛha adwen a wɔn tototofoɔ no nso deɛ ɛyɛ ne sɛ wɔn didi asase n'ase wɔn de machine no esi nsuo no mu na wɔn dege nti wobɛhu a na ebubum na kyɛ sɛ ɛtrɛ nsuo na ɛsɛe asase no wɔn kora de wɔn yɛ dangerous kyɛn ebia a sisi a wɔn gu hɔ sisi a nansenya biem ɛno nso yɛse ɛne antentem hɔ ebi abesi hɔ no mo na ɛno nso abrewa ɛyɛ sɛ metu me nan afransie kuro na no me fa opem so ɛna me ne wɔn kɔ yɛ ne yɛkɔyɛ report ɛntina nkokyɛ sɛ ɛha adwen a mɛsrɛ sɛ ɛkwan bia menya nsase a wɔn adidi a wɔn asɛe no nka mɛyɛ so project ebɛyɛ yɛbɛtumi adane asase n'ani anaa menya excavator bi yɛbɛtumi a level so a forestries for other room yɛso wɔn tumi yɛ bi na nka mɛtumi ayi so saa asase no na nka yɛde ayɛ edwuma yɛde duadua nkube ne mmɛ wɔ so koraa na kyɛ sɛ daakye no asan aba back to sɛdeɛ na esitie no nti wada roma na nsɛnsɛ anweatuo saa wɔn to anwea nso a yɛn levels yɛnyɛ no hwee ɛno konse mu ha mekɔyɛ kaa anwea kaa bɛɛ 9 ɛna no mekɔ stop wɔn a wɔn afiri hɔ no mu a wɔn ma ebiem nti saa galamsey no ɛne anweatuo ɛha madwen paa nti sɛ no ɛna nke free hɔ koraa nka abrewa na afei me da madanti madaroma mesrɛ aban sɛ kwan bia yɛbɛfa so a nsase kakra
asese wo ho no na omo ankatakata so no nka ye mekata so mame na afi ekuafo yenya kwan enye so adwuma medamasia enya ado yo emi se ni nyina mu no enam se me nananom ye ka ne se ejebi ewu a ejebi ti ase me nana amenka adaroma na Adutwiwaa Bonni otoso mienu ne penso yi na omo esi efie enti no agya me nso me baaye ahya na de hye yatena se de me ka se efiri Denyaseman huntaa dukuro dadam eba huntaa dukuro fufuro mu no efie na ye titi fie pa enchense na eboso enso no 2012 abusua panyini wuye no na abusua ye adwene se da bi ansa na abusua panyini bekọ akura no gise yesiesie fie ha na enchense a na so apepa nyina na ye ne yie nti ye hyase se ye na me ankasa me ma me nua be ma pa me ofasa kwa me ono an ye mba aki ono sisi da bi si ye we pa de ahye abusua ni nyama me papa efie nti me nso mebo so ono nso baaye na obebo ofie nyina so na maye ne nkakra sa ani se ene efie ya modify no a obi hu ofi se eye efie foforo kra enso eye fi dada pa patoi mu nyina na wo ho nanso ye bie mu na me create edanketo ese for my office bibia ni a chese me wura ho a na makoye bibia me paperwork wo ho no mo enti saa na etie se nananom de omoye ade na se wo beye wo betoa so na abedi ohina na ohima de wo ho no ense no eye wo ye betoa so wo siesie no se hia entoa so no atoa so se hia esiesie so a no wasiesie enti huntaa do fie eye ade hifie ya eye ohima ahemfie no saa na etie aha ena ohima sebi okoto a ye deda no esiesie no ho ye ne bibia na ye de ne kọ kro fufrom eye ahenkro Denyaseman ahenkro ho na adehibem ewo ho ne akosie no odehye brantie ana odehye babaawa ekoto a efie ha ya ena sebi esie ye nti saa na etie nti mobile a na chese de nananom ye no ano ena me nso me toaso na medi develop Denyaseman ama Denyaseman enya ne ntuma pa efra na ye de akosom Asante man nti medamase na me hira Usafo ha na mede nkomo twetwe ne nyina ese ye Awurade pa ebro foforo ebesa na hia mede edikofi kakare mede na Danyaseman Hemaa ana di nkomo mimammo ene hwa adehye damase a ebro